Ansana busia ya papa no mo ya mama no nyina betra se nontu anu tia no papa early in the morning by 6 ni nyina enko fio ye ko tutu fio nyina patasi en patana wo ho no ni ko ha ban ni nyeke kaka ho ne ko no ne je ya patini nyina de wo yene wes nanan pato no mo woni pato mo wi de wo yene ya da basi ya mi sam papa ya do jeja so se ya do jeja passe na wati bi mama ye Nyamie chano banene sopronko no edremo otumfo de mankomeja asedani ayeye ne nkamfo ne de ma woni awaye de amaye wokuta yimo frimreti ntebe pemsa don hwiri edi ayi ebe na wie wo sa park isui ye do ase okwanso nko a wodi nyina fa so wati wie mo amaye ne abepemsa mri aseda ayeye ne nkamfo enkan enuanu ma wo ma won kwan mo di won topo aboaye a eyi etimi aba bedru se yedo wase dia kan so bo nyina ho pan efri esan musio ene nkwanshem no akoso apede ukuri edia chewa ho hwan mo nyam dia mpa bo nyina do do be Jesus Christ so ono no one ho konkona kambom tia se de hene wo mra eni ewieye ewrade no mo nyina entrada oso nyina ja adobia wo hwe ne hira edebo kuro bia iso no onko so hira ye nyame ja nyame oba eni nyame ho konkona demu amen aso nka nyina edamasi wotena aduana no esa to aso anti konya yesesa ni nyina batenta ha yesesa ni nyina doyini
de me hono ose onti me nkasa waba na ne papa efra 21 ka hwe anya ne sande nye ye wo kra ne sa 1 million wo fan sande papa nkonwa ngogu di free buy amen mon fama mason fem kakra na maki ni ha ni se be kasa kakra ya Abo ya be che meeting nase na answer no mama mi nua ba e di ahye Yankopon nsa Olive amaje manche Yankopon nsa doctor me da se me ba cha na ni die kwa so enya be fagie mu nya fagie me die akora de me ba cha ya bompa ye oti asifo nyame wo mada wase ayini mo yire da wase ewra mo ewra ye da wase ewra ye da wase na service ono medi ni yie erade efre ya wada awako a wonda munya sa so be fa no kwa oda ho memo na ye hu hihie nyina akone ebedi ahodo a anuano mo ekọ ebe nyina erade ya tete nkaboni bia na ye yo akoso asumdwem erade wo ma sorry ye erade wo hira wo ma na ya ka saseda ye wo dia erade ekọ pe wako akrabre ebeto sa be wo ma ntehwia na ya ka saseda ye wo dia onyame ti asefo ye da wase onyame wanwani ye da wase evisa wo ne wo ma adi ni yie ye hwe ne wa ya ma ye nyare ehu ni ayanka orade ya ka ne se rade jiwaseda jiwaye ye joga fo jiwona asie oyen kase sabre ade achen abusia hyem wo udimu ekunafo ne mane adofo ye hyem se de rade efri meme da wodom yan ye behwem na de obia nso ya pe obi a obefa wakoa etio na enu ache nso efie ntutu ye bia obia nso omaye onyame onkronkron ye to nsafrɛ enawie ewe Yesu Kristo dimu erade wasam kire se erade ye hia se ne amfrɛ wade beka bia enye yi ye pagya kuma a ehia nyina ba wanim se erade bra akoma nyina se ewo wo Yesu Kristo dimu oyin ka se betre wadwam na befa wo mamu kasa enawie na erade wo ma befiri hanom no yede wa ye ene waseda ma yeda wase wo Yesu Kristo dimu adomninti amen ona asiamanu yebe ka se yama aye adom oma ya hodene nyansa se emfa nkwa ehene oso echa prempe abebe pe ni ayeno bidika no se de mi nya ban kai baba mi nsabnya ebe bon po a ebe yo bia obedi nua na de amaye ebe ka fia sam gakra na afia bungunda na ose e sha se be se nu ndi oba bi no na ibadoma di yo no e de ara ebe ka chikaka enya hwe epeni e de enya abutse ne akomapa na sana no yama se eda enime bla ku mi mese bi adi ene sen ye de compens money de abaye yi na obosa da Roma village madaroma ami asusu kabo mu eja busan nem pe busan bae ede yelo ede o masi sada nam takunyaso ase se omunum dim de ne munyam beta chire ede fu aka ina so mitim obi edin sa sa mi mu ede mu ina so ase ede jo asoma nyina ase se na minua no modono pa besini wodem modono a amabia beso professor enokura asukwa abruso ena se nso no a enye nso na de no jazo maye no se ke chiro
na ɛden enti me nsɛmmerɛ no sɛ deɛ ɛdi kan no ɛyɛ no ntuamaa no ɔmmaka bom na yɛahwɛ deɛ ɔbɛdi me nua no adeɛ ama yɛn enti sɛ pɛ ɔbɛboa me a yɛhwɛ na yɛdɔɔso but gɛyɛ nipa bɛyɛ sɛ dubi a mmaa no a agya mpanimfoɔ wɔn mo kaa sɛ nkɔpɔ obi a ɔbɛfa yɛ papa etuo yakɔbu sɛ abrewa nso abɔ yɛ twɛ biribiara tia ama yɛn yɛne yɛ soa nom ɛmaama ɛwɔ fie ha ne yɛ soa nom se yɛ papa kuma Fredi Adwuma ɔno na yɛsɛ ɔmfa ɔhene nana etuo Sɛ kuman akɔ agyina ne adwene ho atase ne ahu sɛ wo sɛ ɔkyɛ aprɛmpɛ adeɛ bubu a ɛbɔ bi poma mu ɛsɛ na kuman ɛyɛ Fredi Adwuma aprɛmpɛ ɛna mfa no tu a so ɔpopo ne ti sɛ wamfa na wanyɛ adeɛ na wankyerɛ dɔ na wankyerɛ tema amfa mu that's that my business. And so, the so condition and say, you have any more suffering, Pussy Aboy, your boy say, Sani, Yahoo, their way. It's me, I am in to us. A charming young will be my unique. Simple. Someone can be banging in more than Jawa. Not many a couple would be proud. The poem was never be proud. So by the Miss Asa Champion, Madame. I could be the tapping him.
sɛ ɛkɔ sɛ deɛ ɛkɔ nampa na nhwɛ ara kwantuo bɛdu ɛkora wantumi ansa ankɔ na akwapɛ asɛla hɔ ɛsɛ kyerɛ me madam akɔpem so biaa wɔnwa so kakrama yɛ natumi aba as a junior, I knew so many. To buy our car, and I'm going to see to me. Just as someone who was his arm. That's